And then I'm in channel. Matuni did falling short of God's glory. Falling short of God's glory. Say Onyankopon nenu nyam aboye. Praise the Lord. Onyankopon nenu nyam aboye. I don't know me and na Eyadia ye can huna na so ye ntwe adwen ye den enkoso eno nti osmafo Paulo tro letter koma Romans eye verse eye popular obia nim sa verse no na ko Romans 3:23 a e be fa ye Bible bi afiti ase bi na ya kan obia adwen koso wo mra ye kan Nyankopon asem se na new nyam aboy Roman for my dear, yes, and you are yes, I say, if you say, one dinner I am born, now we are coupon and we are above. Amen. Amen. For all have sinned and come short of the glory of God. Yenina ya boni onyi ba kunfri ama onyankopon na ni onyam. Say ni onyam na aboyen eno na mnu mienu ye behwem kwa ben so na ni onyam na aboyen sen ene ye nyina be ye den ye behwem mu onyankopon ase ye nyina ya boni ye nyina onyankopon asem na kire na ni onyam aye den aboyen yesu ya wadema emro onyankopon fa na nsia po asase so ha wadi biasi muni emenyi naresi homa nipa seno ni be hye nipa nyunyam seno no so ni onyam be ye den ebedede na oto ne boase yi 6 days edi si ho so be hye biasi se ne nipa ba bi obetena ne a obedi ene kwan ya nipa betena asase so ne nipa be kwa ne brama ne ma kwa ne nim no enu ti no ye ni na ne hye nyunyam Son no so no nyambe ye ben na okay Genesis 1:26 to 27 wasan hye ye ni onyam se na me bo ni pase me seso momma ye mo ni pase ye seso Genesis na mo si mo edikaleti a ba kunu adunu esia ene ni nson wasan na Onyankopon ka se Moma yenyo onipa ewo yensuba so ese yensesuo na wo ni efumu empata ene ewiem enuma ene entotibua ene asase enyina ne emwa a wo ewia asase so nyina so na Onyankopon ebo onipa ewo nsuba nso Onyankopon esuba nso ena wo bema ene oba ena wo amen na osasha yenu nyamu a etoso Sama bossa ani emeni na dia tuwa menipa afei die momma ye monipa se yeseso eni ye suban ya de kese de menipa no de sa ni unyam wi enyi na hye yensa se ode ni nyina ye de ode man se emu e wasasi su ha ni nara no ode tumi nyina sa hye yensa ya de entu omudin ya ni hu sani ye be ya sasi onu di si hode ye den e de man ye no hode bo hye ye dunya nanso enyonyam efi ni pansa aden enipa fiti ase se ni a Onyankopon ka kire no enye no no be ye ne bo wano abefa ne kwan so no ya de opeso ye den wo ye na peni apasa ne yatini Nyankopon asem no enipa ye boni editia Onyankopon bo enipa ye boni ditia ni onyam a Onyankopon de ye den wo de hye nipa aha ne ye ni onyam aye den aboye afene nimbuase ebe ye den ebe kan nipa wasase so a na afene nimbuase edi kan ye no so ko Genesis 3 ye kan verse 10 ni verse nimbuase kan na mro Onyankopon ba tro mu ofiti ase so owie nipa no
mohwe ne nipa ka kire onyam Amos the Medical na Genesis tia ye bia sanyimu e no na ose meti wonka ewo etrom ho no meti wonka se onyankopon wo bape misroye he said adeja ye neke praise the Lord na me hintai emra meti wonka se wo ba mi titai na mi dwane na me de mi hu kosie ye adenti na me de mi hu asie woni pa wani mu ku ase a udadeja wani mu ku ase a ye hu adeja sa na ye dan ye tie enu to ade ne hu kosie ye na me hu sa me ye dan me dadeja. Praise the Lord. Hallelujah. En kanu ni enim si ye dadeja adenti onyankopon ni onyam wo de hye for all have sinned and come short of the glory of God. Ahana ese ni pajitu. Ya yebane. Na onyankopon na ni onyama yeden aboy. Afa ni pefiti asese odintro. Obi eni onyama pano no ofiti asese oyeden odintro. Ye be my examples be pray. Okay, verse 12 for us say. 5:11 number 12 ni. Genesis and I was in medical experience and you back on the now, okay, say, why not? Occasionally, will say, what that Adeja? Dear Michelle will say, any dinner and I would be. And I would be part to say, or bar I would ever come or not, and a man, piano about a bee. Amen. About to us. Namdi. Afe mo hwese ni perfect as ye dintro. Adan na ni onyama ye den aboy. So bi ani onyam bono ofiti ase dintro na di kan ye hu adeja na toso mi no fiti ase so ye den udintro ifiti ase si ye dintro mi nua wotie mi ye nipa ya hyase ye ni adumra ye bagi atum na onyankopon ni onyam aboy ye nsabe ye den. For all have sinned and come short of the glory of God. When you pass some trust in I boni na nanu onyama ye den aboye ye kan onyama ya de kese enu onyama ode hye ye nyinara ene mo hye ne nansi ode ma ye nyinara no sa enu onyama na ye den aboye ye to aso ne esemi enko verse 13 ye hase ni pakusu di ntura 13 no na ewrani osina ewrani nyankopon eka ekire oba no se ade na oyosa ena oba no se owo ena odada me ma bi di ahaso oba so twantro eyo wo na ye den oka kire ena me no kasai enu nyama aboye ni yusu twantro wasase so ba eden ti yampase ye be den ye bagi atum se den yonyankopon na ni onyama ode ma ya na free ye sa yampase ye bagi atum ena me no kasai me ye sofo sabani onyam be free me sa Mose makoko krono ana ese nyam na free me sa. Praise the Lord. Hallelujah. If it's a krono nya den emfata me. So far as I made me hu esi was a man of God, me Kenya nkopon asem. Samani onyam ba bo me onyankopon anu a, na ba fi onyankopon na ase. Na ba fi onyankopon na ase bo de ye den wo de ma me. Na me ye ne a me pese me ye den me ye. Samoti se me bo adwaman a ayi onyam ba na me digina manimu sa na onyam na be den epempo mi sa na musim se me ko bofro no wo ba bia sa na onyam anya me de ama me digina manimu sa na onyam na be den epempo mi muhu me na mutimi din kra na obia no ba respect me bia obia po ni ho be bu mi sa me yesofo sa na ni onyam a esanya fata nipa wo tro mu ono sa na onyam ne boy za a boy and a goose head yet to win. Many out me. So before we fear, say house boy. Now, what if you win in our mom? Not say, or if you are so when we now not duty. Not to say, now we men go. Not to know with a witness, I then will be and you know of you win now. A bit free. Praise the Lord. Hallelujah. Mumia ni anyentum se na man onyam ye den ebo nipa wotrom ba
fisi e kwaya ade anya se ye den ye even so when you Christo ni na ye dwuma mu pani na na so ye president not na mu so ko disika when you onyamu ade jina oban na nim no e free wonsa eno ti no so afo pa o tro let the come Roma for say mini amai ye nyina o ya ye kwani na onyankopon na ni onyamu aye den if se tro mo o chiro se mama fa mo san ko kan we na bro mi o mo sa ko kan pe o mu fitin ase mu so o da data no mu fitin ase so ye di drop we ni we na ade no ma me fi se mra onyankopon di im amma adam no o ka se ye na da na ye di drop ese se ye ditum se house boy se me fa house boy na ti me fie na me jiwudi na me try say me master bedroom men ko ho not na be hu so our master bedroom ba ka say ni onyama wo fi wo nyina apo praise the Lord hallelujah bet me apa ke woni ema no aye den ni wo fi ho ena ye pese ye nipa moma ye nti onyankopon ase nenti ama ko chino letter say ni onyama boye esese ye ti ase ne ye ti ase preko na kwa na beje ye me ha hin David na hindi emu no kana ni onyam ya bo if say some fata so him obebo adwaman and some fata so him obedi ewu afa no onyam ne bo no ma no create meeting na tem adenti na ni onyam a esese ode tena konya ne so no akonya na ni onyam bo ye den yankopon ase so san ba ye den ebesi na ne ohin so ni onyam bo osofu eli na ni onyam ye den embo ifitana de ma bo kro no ofio me pesa ye ti ase onyankopon asem o ka kire ye o ka kire prepo no for all have sinned and come short of glory of God muma ye ni ntum se na ni onyam ye den apoye ye yo ba de self na o ka kire ne papa if you are no onyam ye so nya wo fie ho nyinara on ko esom no o bibia o peso di o peso ye na mo wanda o friend and papa say papa sisi am pese stage amadu no di misika mame na me am ko abonten ko bo me bra na mra o fifie no ye nyina ni mo nyankopon asem se mra brante ni fifie o pi abonten no misika ne ko sai na fei o di bra kwadia Ade no de prokwaduan if say ni onyama wo fio no on cross say ni onyam ne bio if you when ni onyama ye dan ono anu tie ma ne ko di prokwaduan ne wa bante na kire no no so mo ba no say why say nko aso meja na me so menya dan me ko na no ye baba so na boni fitin ase ekoso ade ni pa ni ntum say onyankopon ni onyama o de she na ye dan fiti ase ye bone na mummy ehwe se kene nebel oni ni nua ntokwa kakra no fada de no wakuno ni aye hunu asase so amenu a wotie mi enyo nyankopon hyehyɛ se nipa be sore de dade akuni nua se mema ne mema beda se ma ne ma beda se boda abetoto pun mu sakronfo beba ofie mummy anyi ntum se no nyama na apoye praise the Lord hallelujah anything asade e mani ni na afoso na ke ye we ni onyamu a ka sade ma we ni na de ne ya dofu eni omote ye tinka so omawu ye tutu form di nipa ye de to adaka na ye sie na ma nipa ye de apro ye ni onyamu aye de apoye enkansan fata sesa na me be ye de ye besi okomo sisi wasase so asase kusu ye den ewo so obi be bisa se nyankopon wo he menuanya no ne ebisa na momi no miedu we have come short of the glory of God when nyankopon na ni onyama ye den akoye amen mo ye den ekase oba ne sefo ne ye den yesa edu no abreso ka Genesis 11 to 12 mo me hesu ban na ekoso Genesis 11 to 12.
Genesis and Moses and Mama educate here in new edu back home to see edu. Na asase asai e Onyankopon ani. Yes. Na eniede so ashe asase so ma. Na Onyankopon ehunu asase na hwe asai efise monamina asai wo apa e wo asase so. Amen. Amen. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. And God looked upon the earth, and behold, it was corrupt. For all flesh has corrupted his way upon the earth. Biblia say, when you go to so near us, and you didn't see a bit me. Biblia say, and let me know me and you can't want to you near my corrupt. Biblia then I say, or to name as I say so. No, I said my money goes away, then apostle. None yes. All have sinned and come short of the glory of God. I do many pancakes say, you do not a dear. Near me who say, yet then I said, you know me at the empire. Corrupt, Bibia say, and I had him say, you bet me a Bibia. You bet me as you say a Bibia. You bet me I'm a Bibia a day apostle. I'm a Bibia a day I. Nana knew Yama or the man, and you say no Yaku say you now. Yenu Yam for the Embetina baby. Na baby or the Embetina. A soon you hope you or commonly Wayari and a day anyway. Nana near Corsolo, Unipana de Johnny Potter. Was an amateur come, and I'm here, me Johnny Potter. I then I got there if you say yet that teacher. We are naked. And they had a jadasso. At the young personality, Yadiatu said the Gani, a few Yakopon and Nasi. What can I say 14 2 to 3? We are coming. Psalm 14, verse 2 to 3. I know a new headline, you do enemy and son. Of everybody, every so every Pama. Se obehu se obi e wo a oye obadwema obi a ohwehwe Onyankopon akyi kwai osi wo nyina amane wo nyina afro obi eni ho a oye papa obako empo eni ho for no osi emuyafo biara enwu de wana odi me man said ye odi aduane na what friend Abraham? Yes, here. The Lord looked down from heaven upon children of men. Onyankopon was here as so. Nipa to see if there were any that did understand and say God. So be whom back and po so then what me. Okay, as so. Say ko be whom nipa ba po. Se o mu bi ya den everywhere. And when you're not boy, and no be I no be. And I see it news, and you may cross with news, Mano, Mimia, and ya dear encouraging. One year Dawson, will be I no pay, will be I in West also bet me up. Nanny near crossing in Nara, a cocoa wheel. Ade, when you're upon a new Yamai, boy. Near our boss, near Assassin, near Baby. Obiani wa na nwe ya den efiti ase ya den hwehwe yenim se yan betumi ya den aboye mbra momi ya Sodom and Gomorrah afa mema ne mema da sa bre no Yakopon ese Sodom and Gomorrah anase no wa bre so na momi ya hwe ya mbra wo ene ma ya se ya koso eno bitumi ti asoro se ye neke church no so fu na yi ne ho na so ma nyina ya den ya yi wo obi tina asase so o si asase so afon me no ahu aduro no anu personal no anu no aye den no wagu afi asase so afon we bo we team we person the peace ba we committee we ko yese ye nyina pese ye de asombe ye den epa ye nyina edwene edumbre bi enipa bi ko hia se emi ensi baba la pantenten
ne yɛfa council na yɛsi wie a ɛhɔ ne yɛbɛhu yɛn nuonyam sɛ yɛn yɛayɛ ade wɔ asase so a na yɛso ayɛ ade a yɛde yɛtene saa de wɔ mi hɛ sɛ yɛbɛhu ne verse a yɛnkɔ ɛyɛ Genesis 11:3-7. Amen. Genesis another. Most people are see a back. 11:3-7. It's a back, a million son, and to see a throne. What's now? What's yeah, that's right. You must say, yes. Mumaya and Taya. Mumaya is a blix in the Huniama. Yanto, not entire, a woman abu. Yes. Na amaso a woman not here. And all can say, Mumaya Chichigru. Yes. I to abandon. Ah, let it be a bit of a stroke. Naya Yefanya day. Praise the Lord. Hallelujah. Na ya fiti asase enina ani. Ana awurade edru ebehwe kuro ene abantete a ebipa ema eto no. Ana awurade ka se hwe wo ye oman baako na wo nyina so eka kasa baako na de wo afiri ase ayodie na afei biara so entumi ensi wo de wo asusu se o meyo biara ho kwai ewie moma yensane enko na yenkoye wo kasa no basabasa na wo biara ante ne yo kasa bi amen sana wo ka ye ne sen moma yembode esi abai sente na yemfanya dini. Praise the Lord. Hallelujah. And that's how they do was I say so go Dubai, almost in the 10 day agiti. So when you see we are Ubia then who better so say, Yen paso, Moveni Ayade, Yaye, and then me season my catcher say, when you cook on a new in my head, boy. See a bit, see a bantain, see a bear who pray, see a bear or crying, see a bit near my own, no beer who said, we have come short of the glory of God. When you cook on a new in your mind, boy. And you know the best and and you know the better say a boy a woman. No more than they say, you see, we are ye been yet dinny. Near who say, Yan, so ya head, ya yard, Yan, say, then you would to me, I was, I say so. Maybe I would hear me when you go on some more camera. Sanos can be called Jesus Christ. Number of doing honor, Ratcher and say, I'm running in our meditation. What's him run where this so? After Muhana Yesu Christo catch it. Okay, Mark 10 verse 21. And I don't know sorry be brave. Mark 10:21. Amen. Amen. Emma from Sempano, it's here. Me, my as you pass. Now, yes, I shall. And I was dog. Yes. Now, what they said, I can't get back. Now, what told the old na farmer in Yamford. Na ubenya ejapade ewo so na bra bibi mechi amen Yesu hu no na emra ma ne kas we de mra ni na so wonya ara wo ma na mo mo tre se on konkoton ne ema nyinara no ma pipi ono awrade no no na ni onyam ye den ewo no ho ono awrade Yesu Kristo menu autie me yen ya ho ade ntimi nya hwe enso bo ni onyam ye den ye free mu wo ye jam and you are every and son. See a bit me the award, I'm what the Bianya the Indian. I hear 2 year boss. Near our boss, so near us. Yes, you can be. Was the same bit me at one? We cannot graduate say one. Luke 9:24-25. And Lucas and Panitia and grown. You want to look at night and that you look in. Or say, now, Ubiara or Pesse or Begging a crown, the free and stuff.
na deɛ ne kra ɛbɛfiri ne nsa no ɔbɛgye no nkwa na sɛ nnipa anya ewiase nyinaa na ɔyera anaasɛ ɔhwere ne ho a mfasoɔ ɛbɛn na ɔbɛnya. Amen. Ni a ne ho bɛto no ho so no ɔnya abɛ na sɛ yɛpɛ wiase nneɛma nyinara sɛ yɛbɛtumi ayɛ wiase nneɛma nyinara na sɛ yɛpere yɛn kra ɛdɛ mfasoɔ ne yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛnya na nipa yɛ bɔne wɔ turo no mu no adeɛ Onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ sɛ ɔdɔ nsa ka a wobɛwu wu na abɛwu na mmom yɛbɛhwere yɛn kra no ɛsɛ sɛ yɛde yɛn ho yɛ dɛn ɛto Awurade so ansa ne yɛn nsa yɛ dɛn aka saa nneɛma nyinara. Me nua na wotie me mepɛ sɛ wotwe wo ho w'adwene ba wo ho so na wode wo ho nyinaa ba wo ho so sɛ yɛgye ato mu sɛ nnɛ ɛnam asoɔden nti yɛne onyam Onyankopɔn de maa yɛn no sɛ ɛne onyam no ayɛ dɛn wɔyɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Ebia nipa pii nye ntom na me no ka sɛ bebree nye ntom sɛ ɛne onyam a Onyankopɔn de hyɛ yɛn nsa no sɛ ɛne onyam no abɔ yɛn nyinaa ɛno nti na anam a wobɛte ɛsɛ yɛ asom ɛsɛ ɛno anam ne ne nam o mate sɛ wawu yɛsie no a ɛgyina nkyɛn atutu fam a ɛde ne hyɛ wɔ no wo a ɔgyina nkyɛn a wosuusu nyinaa no ɛnyɛ nipa na ɔhyɛ fam na ɛso wosu sɛ yɛ the same thing na ɛbɛyɛ dɛ ɛtutu yɛ ɛtɔ da bi a ɛsɔre akɔ adwuma a wobɛsɔre afiri kɛtɛ so wotumi sɛ dompe baabi nkɔ yie wo nsa ntumi nya ahoɔden nyɛ dɛn sɔre wo nipadua no nneɛma nyinaa nyɛ dɛn ɛnkɔ yie wo ɛtɔ da bi a yɛbɛte yɛsɛ train ne kaa kɔhwe ase na mohwɛ nnipa a yɛ dɛn awu wɔ mu ebu a yɛbɛte sɛ mohwɛ ntɔkwa asɔre wɔ saa ɔman yi so ɛmaa no asɔre na woeku ne nyɔnko na woyɛ dɛn ɛku ne nyɔnko ɛtɔ da bi yɛbɛte sɛ mohwɛ politicians ne kɔhyia sɛ ɔmbɛma asomdwa aba na mmerɛ ɔmo kasa nyinaa so ne ntɔkwa gu so yɛ dɛn na ɛkɔ so ɛtɔ da bi yɛbɛte sɛ awarefoɔ a ɛsɛ ɛka bɔ mu no woehu wei a woegyaa wei asɔ nnua asɔre wɔ nnua so woeyɛ sɛ nneɛma bebree na ɛkɔ so nyinara ne sɛ ne onyam na yɛ dɛn abɔ yɛ na yɛmfe yɛn nsa nsi yɛ bo nnɛ sɛ na ɛkɔ so no yɛntumi sɔlvo yɛn problem na mmom ne yɛbɛtumi adwane ato ama no ɔno ne Onyankopɔn ɛno nti prophet Isaiah 1:18 wasi me nua come let us reason together momma yɛn nyinaa yɛnwi mu wɔnka ho ne nti Isaiah 1 verse 18 prophet Isaiah 1:18 ɛyɛ odifo Isaiah nwoma no eti a ɛyɛ baako enyima ɛyɛ eduwɔtwe no wɔsi mommra ma yɛn yɛ mommra Awurade ɛna ɔseɛ sɛ mo bɔne ɛte sɛ damnama a ɛbɛboa sɛ sukyerɛma sɛ ɛbere sɛ ɛnkra wo a ɛbɛyɛ sɛ odwan wi. Amen. Amen. Wasi mommra ne yɛnka yɛ adwene mu Onyankopɔn na ɛka sɛ yɛn bɔne te sɛ ɛnɛ mmerɛ a wɔde bɛkyɛ yɛn momma yɛn reason together sɛ na ɛkɔ so wɔ asase yi so a no ɛtɔ da bi ɛbom onipa da a na batu ntokua mu no koraa no wasa akɔfa bɔga proof asa ahyehyɛ ntokua no mu nyinara ɛgya tɔ dan no mu afei wo ho baabi odwan ne fa ɛyɛ ɔno a ne dan a ɔyɛ dan wɔ dɛm na yɛ dan ne ba saa. Praise the Lord. Hallelujah. Ɛyɛ dan ne ba saa ɛdan wo de blocks na esi dan wasa yɛ ntokua fa dan no mu nyinara no asa yɛ bɔga proof afa dan no mu nyinara na gate na abɛbie no koraa no wama nkurɔfoɔ abɛboa de nneɛma nyinaa bɔ ho ɛnɛ dan yɛ kɔm wɔ Europe yɛbie gate mmiɛnsa ansa na yɛwura yɛ dɛ. We have come short of the glory of God. Onyankopɔn na ne onyama yɛ dɛn. Let us reason together. Mommy yɛka yɛ adwene mu na yɛnwen sɛ ɛnonyam no ɛnɛ yɛagye atom sɛ abɔ yɛ sɛ ka yɛbɛtumi ayɛ nanso yɛnyɛ dɛn yɛntumi yɛyɛ sɛ Bible abaa no yɛbɛtumi ahyɛ ne yɛsi na afei yɛaka kyerɛ yɛ ho sɛ yɛnyɛ dini ne yɛde din no ayɛ dɛn
Number of Jitumono, or catch us, when Yakupo, whom was on the water yet, and see. Praise the Lord. Hallelujah. Mommy and Jim May Radi. Now you will be a woman, and catch a radi, say Radi, at to point your form. Because Adam and Eve never, but not then when you wanted to, and a Bible can be praised. So, one way, yea, and I say for, and as I want and I can't. Okay, Ecclesiastes 7:20, okay. 2 Chronicles 6:36, okay. Galatians 3:22, okay. Young Ecclesiastes 7:20. Amen. Amen. 7:20. Ɛyɛ ɔsɛnkafo man eti ɛyɛ nson enyim ɛyɛ aduonu ɔsɛ na enipate ni biara eni asase so a ɔyɛ papa na ɔnyɛ bɔde. Amen. Amen. So what? Any ni papa free mo. And you Bible say Adam and Eve na prayer upon no. And on Yakupon declare obiase we are all sinners. Mama ye yakuma na ye ntum say ya mo de ye enti. And ye depend on you nyama boy. Everything as come let us present together. Mama ye mum na ye fear sense ya ko say rade. And then on Yakupon you free individual. Obi a honest of the man is so say rade. My body na fa body ye dey facha. If say na some trace ye na ye dey ya ye body. No say na body akatua wo we and you wo. Onyankopon dom a chade ane dey da empa. A opeso de man. Enu ni enu onyam opeso de dey body chede kwa. Na kedi po betna asase so ankonye dey mo mu da. Enami ni awutie mi. So oti onyankopon ni a so na da bia meka na meka John 1:12 no. Wasi na wana obechi ne pa Yesu Kristo na di no. Wo be mo mutumi na wa ya den. Wa ba yi onyankopon ba. John 3:16. Ono so ka say, mo hwe se no onyankopon ya den. Odo obiase. Ebiase otu na ne hwe na ya den na bone kwa na chata sesu. Ye dan ho enyi. Minua and internet grab about social media here. So when say we were ahomete. Wunyi ni say nipa na ye sad there. And then one no abaye mfie physical me de ne ye den ehu ne e ma be. Obi aware ono ane nipa ne ye mu pa. None ne ye mu pa no say proud or radio so. Say na ni je ho so ne nipa ye den eda. Say na me catch wrong. Assembly bit me see ye timi fan go prison. If it's a prison why they are. And them go say na kan. Mommy entum. Praise the Lord. Hallelujah. Mama entum so Nyankopon na bi onyama ye den aboye. No no nim kan ye no onyama aboye. Wo de be ye den, wo de be say den sa. Enipa ye hu ne ye. Obi hu se me no me hu. Obi timi twa ne ha to kro. Na de sinyi na beta bonte. One what you personally, no who are the other one. Na so what me bonia de kosi. No sa ko bi was a menua. Me ball nti draw me hu nyina mama. Na de pande yink. Ta sa draw no wa kosi 3. Obi o se ha me wie sa draw ha ye de. E ka me nua ye normal. Onya akopan ni onyam na boy. Ni onyam aboy. And until Nasani and Manaya Day, El Coso, Naya de Radias is away in the Doba Yesu Christo. And what then I had then, what then Abasa Siswa, so Bramedy, Sadi American. And funny said, I have Yesu Christo see a graduate 20. Ye who, Yanti Are, ye who are Yahoo. Saying so, Baba Fire Fiasa Sisi, Sadi made in a bed, they ever go. Paul Tron letter command Roman. Now, Romans 8:18-20. Remove your car. Roman 4 by and watch it. And watch it. You could see and you do me and Saki. Okay. Now, you could say, they say, I'm a
edru aduonyam a wobeyi no adie ede amaye Munti on Christopher Kasa. Minia amania ne hawa yekom yesro krofo amro baba obi timi bekum obi anro obi korepu obi ba no wakuno. Ni nyina yekom sa amanie. Ye nim se ye timi fa ne onyam onyankopon ahyehye de ayede. Wodi atoba man. na abɔdeɛ no ani agyina ɛtwɛ onyankopɔn ɛma ahoyie Wabɔde ni nyina atwan ye Christopher ye twan se Christo beba na waba be yi afiri saa awo nyina. Na wɔde abɔdeɛ no ahyɛ adehunu ase. Abɔdeɛ ne de ne isan se yenya yefi na ne onyam ase nti no ya bɛhyɛ ne ma yi hunu ase. Ɛnyɛ ɛno ɛna ɛpɛ. Ɛnyɛ no na po. Lemo deɛ ɔde ɛhyɛ aseɛ no ntura. Deɛ bi fiti ase a yɛkɔyɛ bɔne no ɛno na ama saa ne ma nyinaa yɛ de ɛkɔ so. Anidasoɔ mu. Wɔse sɛ abɔdeɛ no a nso ɛbɛfa ne ho adi. Abɔdeɛ no bɛfa ne ho adi. Afiri ɛsom a ɛsom korɔyɛ mu akɔ onyankopɔn ɛma animonyam adehyedie mu. John 13 no wɔse na yɛnim sɛ abɔdeɛ nyinaa ɛpenepene. Yes. Na ɛko awoɔ ɛbɛduru ɛnɛ yi. Yes. John 13 no na ɛnyɛ ɛno nko na yɛn nso a yɛn nso mpo a yɛyɛ Kristo. Yɛn nso a yɛn ho no aba a ɛdi kan no. Yɛn nso yɛsi apene ɛtwɛn abayɛ a ɛne ɔgyeɛ a wɔbɛgye yɛn nipadua no. Amen. Amen. Ɛnyɛ wiase na ɛpene. So far as yɛyɛ anuonyam a yɛfiri ase yɛda so te asase so na yɛdi apene yɛn Kristofo so yɛbɛdi apene. Yɛbɛsɔre anɔpa yɛbɛte si yɛti paeɛ. Yɛbɛsɔre anɔpa yɛbɛhu si yɛsisi nkoyie. Yɛn nipadua no edu baabi kura yɛn hu adeɛ. Si ankɔtɔ space ahye yɛn ni a yɛntumi nyɛ dan ɛnkan biribiara. Yɛanum aduru a yɛntumi nyɛ dan yɛntumi nkɔ yɛyɛ Kristofo. Abɔde ne nyinaa di apene. Na yɛn deɛ yɛgu so twan anuonyam a Kristo de bɛba bɛyɛ dan ɔde bɛhyɛn yɛn wɔ asase so a. Me nua Onyankopɔn na anuonyam abɔ. Ɛmo obi anyɛ proud asase yɛ wɔ so yi. Si yɛn nam a yɛn nam no yɛnya nneɛma yɛtumi ayɛ ka yɛtumi ayɛ sei no. Ɛno nti yɛde saa nneɛma no yɛ dan ɛwɔ yɛn. Ɛnyɛ anuonyam onyame rewɛ no ɛnyɛ no ne nsa yɛ dan aka no wɔ asase so a. Na nyɛ saa na yɛ ne botae. Ne botae titiriw ɛno nti na ɔma Yesu Kristo ɔno wogya na anuonyam wɔ so. Na obewu kronfo wu na obewu wudi ni wu sana bɛyɛ anuonyam a abɔ yɛn daakye me no mmienu yɛn nsa bɛyɛ dɛn yɛbɛka ɛno nti mu a wotie me nɛ na abɛgye atom sɛ ɔbɛma ansa so na waka kyerɛ Awurade sɛ wonka me ho a mentumi nya dɛn ɛnyɛ hwee mebɔne ama yɛn nyinaa Awurade fa kyɛ me na hwehwɛ makoma mu baabi a bɔne hyɛ bi afa yɛ dɛn fa kyɛ me na mefa wo ba Yesu Kristo sɛ me kra ne me dɛn magye me kwa na ma anuonyam a abɔ yɛn daakye me nso me nsa bɛyɛ dɛn ɛbɛka no. Praise the Lord. Hallelujah. Ɛnya brokyerɛ aba wɔn sɛ yɛgu so jump to country still a yɛpɛ sɛ yɛnya saa anuonyam ne yɛnsa nka na ɛne yɛnkɔ Canada ɛne yɛnkɔ America ɛne yɛnkɔ afɔ ɔmu sɛ ɔmu nyi a mpɛ sɛ mekɔ tena fie yɛhɛ ne yɛnyi na afei yɛnyi sɛ yɛsi na yɛyɛ nneɛma bebree a yɛsɛ nti no but ɔse seek ye first the kingdom of God and all things shall be added unto you. Momma yɛhwehwɛ wɔ Nyankopɔn n'ahenni ɛne ne trenni ɛhɔ da anuonyam no ɛma a ɛfiri yɛn nsa no saa anuonyam daakye yɛn nsa bɛyɛ na sɛ yɛahwehwɛ a ne yɛsɛ yɛbɛhwehwɛ wiase nneɛma a saa anuonyam no still ne yɛnsa nyɛ ne yɛgu so hwɛ nneɛma bebree ɛne yɛhwehwɛ ansa nnipa bisa sɛ na ɛdɛn na wɔasi Nyankopɔn wɔ hɔ ɛdɛn na akwadaa wu Nyankopɔn wɔ hɔ ɛdɛn na nipa wu Nyankopɔn wɔ hɔ ɛdɛn na nipa yareɛ. The answer is Jesus Christ. Emu ade ama yɛ ne Yesu Kristo sɛ sɛ yɛfa ne ba no ne yɛgye ne tom a daakye anuonyam a ɛbɔ yɛn no ɔde anuonyam no bɛkyɛ yɛn wɔsɛ yɛmfie nnwuma bi m ɛna obi de ayɛ dɛn obi de akɔrɔfa ɛnyɛ adwuma biara na yɛbɛyɛ na yɛtumi de saa nneɛma no ayɛ na yɛabɔɔboa me nuama ahommra wo so
ma homra ho so wo mra me no kasa sesi ye ne fiti ase adwen ne ma homra ho so ye onyankopon ahye boka Romans 5 to what say Romans 4 by here in more ye no was it also so ena ye nam edi didie enya adumi a ye wu yes na Yehowa ye ho onyankopon enti onyam e wo enidasoro mu amen ye Christopher de se betumi ahoa ho a ye be ahoa ho ani onyam wo enidasoro mu fi se wa hye ye mbo se ni onyam no ochena o de sa ni onyam no be sa ye den ama be de ka be se me ye sofu me ni onyam betumi afi mi sa ampa ne wom se fi mi sa mentna manim buasie mu a efi so fi ani onyam mu ani buasie na aye den buko mentna manim buasie ne mu ma se me ma me sa so na be jitum sa ampa ya ye bone mu ye se fiti ase ye no oni pa ni ntum no twa ntro oso oba na ade ne ma oba ni se owo ena ede ekwaye se na mbate ye busu da de jaso busu ye de e twa ntro mo ma ye ni ntum ato praise the Lord hallelujah na mo me ka kire rabe se ye de yentimi enye you can first Peter eni onyam no ye sabeka praise the Lord hallelujah eni onyam no onyankopon de be maye eni onyam no onyankopon ahihye de ato enti na John 1 verse 3 ekon wasimu ge seno onyankopon wo ye ka verse ni 1 John chapter 3 verse 1 so the last week minimum kai Yohane emuma edika na 3:1 to 3. Itia nensa enyu baako edikusi nensa so. Wose onja odoko eja no ede akyeye. Odoko a ode akyeye. Sa wonse Onyankopon ba. Yenso yenfre ye Onyankopon ba. Yeyenso. Wose wentie wiase ehu ye. Wiase ehu ye. Efisa ehunu no. Adafo ape Onyankopon ba. Sesi abe Onyankopon ba ide. Na de ebe ye no. Ni ebe ye no. Na de bro. Na yise. Ye de mo se. Oyi no mwadia. Bese ono. Bese. Efisa yehunu no se de otie. Na obiara owo ne ho enidasoro yi no. Oche ne ho se de onu Onyankopon na wo etie. Amen. Yan enidasoro ni. Yan pese and you young free and son be free and son forever. And until no, wow, for Jesus, I will cry no agent. I do brave mounts also. No catcher is already. What's the way declare and say, Lady na Yaya. Now, when you young my name, I'll go. Yagia to be himself or him and you young one ahead and dear. Or he to grow none is so mine and ya. The chrome of one day, the life, the castle can be an and the year for your perceive government and Quebec me establishing peace. I was a say so. Yaya for Mose, as I see a form political parties are a bit me a mass be a buy as it never. Yaya for more, and so grandma near Capone. Sawari jaye ekoso se wudi ye den ekoso se nipa wu eguso ye den ekoso prophet Isaiah no ne akasa wajina Onyankopon asem so woni Onyankopon nam ne so ne ya den akasa se mu me nka yetimom se si aya enye ye se ebetumi aye na so ya boso enye den enye so bi kontokwa na ntokwa no oni ahode na ye kune nkrofo a ade o ye first ni so man ni saso na ye man saso kire wrade se wrade and as ye betimi a e kind of gratitude say ye kwa e your responsibility e ye my responsibility e ye nyina responsibility si e ba man saso dia kire wrade se wrade ya ye boni kese dia ye den ye die ti ha oba de sefo no kodu baabi no Bible chirese ne ho ba ne ho so mumma ye ho
nyɛ dɛn ɛmmra yɛn so ɔne David ne ho baa ne ho so Yesu Kristofo ma yɛn ho nyɛ dɛn ɛmma yɛn ho so wobɛbisa sɛ ne nipa dɛn kora ne yɛn wɔ asase so a yɛgu so paaki sika no wɔ bank mene wotu yɛ ne hwee so yɛ kakra no yɛda kora yɛ adwenda so kakra na ɛda bank no bosome so ne yɛde bi to so yɛ proud sɛ yɛde bi ayɛ dɛn ato so nea ne yɛho nyinaa so ayɛ dɛn agu so nea saa de yɛho agu adwapade 1 2 3 bi ayɛ dɛn ayɛ ɛna meka kyerɛ wo yɛba kurom a na ka edu a yɛde bresi yɛbɛda mu nanso yɛdada na kurom onyankopɔn yɛ nyankopɔn a wɔsesa da praise the Lord nea wɔte mmra no ɛnɛ saa na ɔyɛ den wɔteɛ nea waka no wɔse wiase mu nneɛma nyinaa bɛyɛ den ɛbɛtwa mu akɔ na masɛm deɛ ɛnyɛ den ɛtwa mu kɔ da nyankopɔn no